Chiachi Obia, Emma in Wakaba, Edaba by Grace TV, GHS, did this actually amponya Copantom. Oyame obo so nya assassin Abdon na Huma Bronte Busia. Yegina ye ho eye. Yasan ahia biem live on YouTube by Grace TV. Nyame de yankwa che na dom na Huma Braso so amenen so sabi. Panifo na ka o masem say etire enyante ya busia ye jai cheso a enye yenti na nyame hu yamobo na yehia no na ye bedi nkomo ye bedwendwen ye man Ghana ho ana bibia ayeboko. Of course ye dwendwen ye man Ghana ho nim say sabre ensemo a enam mountain so na bia befa bia etu sire ne abasa aye dad Lumba ni wachi nsensem bebre ya ade achi an ade sa no eye deja e wo ye man Ghana mu any mountains. Now of course Abusuapanin abeka nsem bebre Father Lumba sie ho abeka nsem bebre e dia fa ni o ma ebeko so Father Lumba sie no na ye betie Abusuapanin nsem waka bi and na special edition is an say you be be phone lines no na wa wo hwe me wa frɛ na do agent travel anti and ye kasa be say 10 minutes spare abusia ye kasa be say 10 minutes spare test nsem na be phone lines no na be wo bi a wo hwe no wo so afrɛ e do agent aba anti and na de ka tse unia say nze da bia bebre no a ɛya na wo pɛ so mo hu de ekoso bebre na so agent ebi kwa ho a ye wie program ye kofie say ya bitimi ya course bebre na anybody be afrɛ ya mu na obi apɛ so ɔkyɛ na dwen adefa ensem a ekoso no ntine no be kasa 10 minutes pe na Abusuapanin mesremika ya bie phone lines no na obi a ensu na dwen kyerɛ aba na wa kyerɛ na dwen e dia fa ensem a ekoso no. Yes, straight away Abusuapanin na be kasa enra on say medika ka kyerɛ na no do ada oboba manhia bie no akyerɛ ensem a fi ubai na yetu ebo ase ade mu nkyemu abesomo ema sɛ dia ma me bebre poma yi na anim no sɛ Abusuapanin wa ka kyerɛ so ɔsrɛ no onti ase no mu ira nka mum anye dad Lumba yi mama be poma ye say onti ase kopem say ombe ye nhwemu e de afa ye ku dad Lumba ho awi ansa na wotimi amakwan se ye no ama che Abusuapanin nsem ni because na Abusuapanin kura nsem ni bi e tra so kaka na enu achi that was Monday na numere no e na ye wukua da e jode na numere na nsem bo nyina akọ so na enure ya e na ye na Abusuapanin kofu so dad Lumba Abusuapanin eye interview me kratie ni anom eye extra FM ye ni aye bra pani eye Ediana ba Kofi Asante, Reverend Kofi Asante ani. Ono ye interview che say ono Abusuapanin de o kama man say na ati. That Lumba ye na Abusuapanin o baso Nyankopon ya do me dey ye ne baso. Na say binya no kra da say ye no maso. Na ye no nko a Abusuapanin ka say na ye busa say okay. On say Abusua mesremika obi hu ye patam ne ye be ye ya ye busa say o na ye no kra ye be no fine fa say ye be ya amansan ye pese ba bi no o be ba bi amo ba ye no. Na fa ye say chim say o aye no ekoso no ebia o ye besie no ha I say ye na ye billboard na say ye poster ye chemu o ye never tumpem wa ha ye be ye o ha na fa ye sie de bakọ no wa say na ye no Kofi Asante Ediana ba ebusa Abusuapanin Kofi say enti sabio that Lumba aye fampo e na ye besie no Abusuapanin say onka Abusuapanin o na ye be phone lines enti mesrawa metwe number to comment section na in about 5 minutes time and ya ba say ye be cheche ya dwen Ghana man wi aseman ma obi amran ma chena dwen eno na yenu abia ma Kofi Asante bu say Abusuapanin say na say wo so be ye Saturday 13 December e wo ba Sports Stadium dia ye sew ehemfa e na ye besie dad Lumba Abusuapanin say on timi nka ba bia ye besie dad Lumba esan say de enti on timi nka ne say wo ya de hye ya wo efi pakoso esan so free nsuta esan free ekọ enti e betimi aba say chromian say bia ho mo akwanya so betime si dad Lumba na se o tire mama amanse hu se aha anasa na be si dad Lumba de ono Abusuapanin ko fusu onka enti enra santref enhwemu course no na se interview course no Abusuapanin se omo obia hu babia ye be si dad Lumba waka sleep se obia ehu babia be si dad Lumba na ye no nko a e na fe kran so o che se dad Lumba mu no wo mo awie so yes dad Lumba mu no wo mo mie so ma amansa because eno ko Abusuapanin de kan ka o kan o United Showbiz say that Lumba mu no omo mie so e na mesremika say bi adofo effective benche obi ba na obo that Lumba ni achi etwato a e bi onya kwanya ba behwe da bi isan say on dey ni nchemu o dey atu yan say omo mie mu no sukra e na obi aba behunu dia e course na nim Abusua yetu mira ni a kyerɛsie me pese ma prem ho na makasa na kwakwai say bi amia na make kanti ho ye di kantie Abusuapanin asem o dey atu dwa say that Lumba mu no wo mo on che ba bi e besi that Lumba no ye baako ana afei emuso di kia ka say ye wie so na no twa afi ho no a eye on
Ola yẹn nua bẹ́ẹ̀ ma Ola Michael Neat FM ẹ̀họ́n so Ola ẹni nsẹ́m bí abẹ́tú dwa yẹ ọ̀kyerẹ́ sẹ́ yẹ huhu a wate na anoma bi aka ẹdi agu na so mọ̀dé kí aka kyerẹ́ sẹ́ busua ẹni yẹ di kọ́mọ́ kakra ẹni ma bie phone lines no na wà á wọ́hwẹ́ mi wọ́n so wọ́n ti mi afrẹ́ ẹdi wà adwene kyerẹ́ aba ntiẹ̀ nkyɛn kwam namba ne bɛto dwa na odi adwene kyerẹ́ aba na bibia nso ayɛ bɔkɔ but straight away yɛn ni kan ntie asɛm a Abusuapanin Kofi so dadu Lumba Abusuapanin yɛn nana ɛde to dwa ɛbili a wɔne ɛyɛ yɛn ni ayɛ bra panyin Reverend Aduanaba Kofi Asante yɛn ni wɔtwitwi nkɔmɔ ɛwɔ ɛyɛ Extra FM ɛso odi abusua yɛntie saa asɛm ɔde to dwa no na afei deɛ aka bi a ɛfa ntɔ so. na match yi nso yɛbɛyɛ sɛ papa hyi no asɔre sɛ ɔmo nso yɛ yie meka kyerɛ mo sɛ meyɛ meyie me Abusuapanin medi gye ne sɛ yɛbɛhyie funu ma wie mewie na wapɛ sɛ ɔbɛyɛ yie ɛyɛ no yie de obi apɛ sɛ ɔbɛyɛ yie wɔ baabia wofrɛ m na mentumi aba mɛba mentumi ma memba ɛna wokɔyɛ wɔ yie nso mensi kwan wɔde ne kɔhyɛ fam a mewie ma dima medu ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ yie mentumi akɔyɛ nti nyame yɛ adom a yɛde amu ba bi ma se efiada a na yɛbɛkɔ akɔsie no wɔ yɛmfa ɛhyeɛ no ɛhyeɛ deɛ sɛ ɛyɛ kuroma ne yɛbɛsie okay kuro deɛ wonim sɛ yɛkuro bɔɔso yɛfiri baako so yɛfiri nsuta yɛfiri kuɔ baabi a yɛtumi sie ɔsɛ ɔyɛ match meme da wie na match okay eti yɛsɛ tie bi ɔmo nso so ɔmo ayɛ ready sɛ yɛsie furu no a wɔn bɛkɔ akɔtutuntunu biribi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛto yɛbo ase kakra okay ntumi ɛyɛ asɛm sɛ ɔte asɛ because bi kɔsie ne furu no so wokutu furu no ayɛ dɛn wokutu sɛma police akyɛw police kyɛw abɛkɔ gyee nso ɔmo a wɔyɛ saa wobɛfrɛ obi furu no bi akyɛw yɛde ne kɔto gyee sɛ deɛ ɔka na kyɛ sɛ for now deɛ woka term no so because mate sɛ ebinom so ɔmbɛkɔ akɔto furu no oh sɛ yɛkata so yɛ sɛ yɛkata so bebree sɛ yɛwɔ bambɔfoɔ ha nti ɛdɛ yɛbɛma ɔmo aso ate nti yɛbɛkɔ paako so ana nsuta anaasɛ ɛnna meka no baabi a mabɔ akyerɛ bi a yɛtumi de ne hyɛ hɔ aso obi bɛka sɛ bi a wɔbɛka sɛ bi a bɛyɛ meda no wɔde yɛde bɛkɔ akɔto no maame ɔpɛ me ne me nana paako so yɛne ka ɛbɛkasa ɛm so ɔkɔ nkra mekɔ no so ɔkɔ nkra ba wohyɛ yɛyɛ yi ama yɛ baabi a invitation card ne so ntia yɛbɛkɔ akɔsie ne nyinaa wɔ so sɛ invitation card no ɛdeɛ wɔ so no ɛnyɛ nokorɛ sɛ adeɛ bi wɔ so na mese masa aso obi di na adeɛ kɔhyɛ tofuro mu na ɔbɛsɔ ɔde na adeɛ kɔhyɛ na ɔso nkɔfoɔ bɛsɛ ebi wia na ɔso ayere ho asɛm nka adai bisa bisa bɛ ɛnɛ brada bɛ yɛbɛsie kakra yɛbɛsie wɔ so kura baako so ɔso wone baabi a deɛ hyɛ wona pɛ baabi yɛbɛsie bi a yɛbɛkɔ akɔsie baako so ba ebi a abusie pɔte kora ne yɛfa yɛbɛba yɛ fie wɔyɛ de hyɛ ɛyɛ ne abusie baako so ɛsɛ wo baabi yɛbɛsie nti ɛsɛ biribi nti yɛnke yɛ no ntom odu ɛsɛ baako so yɛkɔ na wobɛdi akyi a ne wɔti akyi masa sɛ yɛkipi nneɛma kakra bɛserɛ wo because sɛ ɔmatumi de abɛto social media sɛ yɛbɛkɔ akɔwie funu deɛ menim sɛ funu no yɛkɔwie atwitwa awie o sɛ yɛkɔwie akɔyɛ deɛ menim nti ɔmo nso so ɔmo ayɛ ready sɛ yɛsie funu no a wɔn bɛkɔ akɔtutuntunu biribi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛto yɛbo ase kakra okay ntumi ɛyɛ asɛm sɛ ɔte ase because bi kɔsie ne funu no so wokutu funu no ayɛ dɛn wokutu bɛma police akyɛw police kyɛw abɛkɔ gyee nso ɔmo a wɔyɛ saa wobɛfrɛ obi funu no akyɛw yɛde ne kɔto gyee sɛ deɛ ɔka na kyɛ sɛ for now deɛ moka term no so because mate sɛ ebinom so ɔmbɛkɔ akɔto funu no oh sɛ yɛkata so yɛ sɛ yɛkata so bebree sɛ yɛwɔ bambɔfoɔ ha nti ɛdɛ yɛbɛma ɔmo aso ate nti yɛbɛkɔ paako so ana nsuta anaasɛ ɛnna meka no baabi a mabɔ akyerɛ bi a yɛtumi okay yes abusuanti deɛ etie yɛ ɛyɛ Ezra dwumadi Ezra FM yɛne ayɛ bra panyin yɛ wɔfa Reverend Aduanaba Kofi Asante ani na the dwumadi yɛ wɔ the morning show ɛna Abusuapanin Nana Kofi so ɛkɔ ahoma no so a Abusuapanin de saa nsɛm nyinaa ɛto dwa deɛ Abusuapanin asɛm a ɔka ne sɛ Lumba mu no sɛbi ɔmo nkyerɛ baabi ɔmo bɛsie no ɛna Abusuapanin kyerɛ sɛ ɔmo firi paako so ɔmo sɛ firi suta efiri ɛkɔ so ɔmo tumi esie wɔ baabi a ɔmo pɛ na ɔkyerɛ sɛ kuro wɔ so na ɔmo de kɔ a ɛnam sɛ ɔbɛyɛ ade hyɛ nti ɔkyerɛ sɛ yɛkɔ kuro wɔ so obi abɛhu sɛ ɛne ɛha deɛ wakɔsie da Lumba nti wɔnkyerɛ da Lumba baabi ɔmo akɔsie no ɛna afei ɔmo a ɔmo sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu funu ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu funu Abusuapanin sɛ ɔbusa sɛ efunu adeɛ emu hu a botwitwa awie anaasɛ deɛ ti na ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu funu no
ana wasa chem say be on trebe bia e wa go see that Lumba tu person owu there be see that Lumba and you the phone e kwa na wa di akire bi no ni asem wa ka kire ye ni afayini some training e dey na ba Kofi Asante ni say and you go see phone na opa na wa di akire bi do akwa ko hu ba bi e be see that Lumba na unya ise obisa me say bebre na no ya baako abusia be see na e be phone lines no na e di nkomo ho na e just mo etu nchen a Ola Michael see a senior journalist yeah or need FM despite media we do so ko na also ba bonti ni se bia betu o chese anoma bi na aka gu na so kasabebo na sensem a wote ne hu e wo wiem na onim yen kotie Ola Michael so asem na wo kan bi kakra ene ye ba men kasa nche ye ba na me bie phone lines no now do adwen chaba ye di nkomo na adwen che na ye je esan se asem no nje bebre na won sem kafa ho edu fia bebre na frey wo se o mama konya na men kasa na men che ma ditne mesewa aka che unya so nka che na se bie phone lines na tu na obia a che na adwen ba Abusuapanin de o se bia be se na Lumba no wo mo kam obia ante e na afei say that Lumba obi also so hu body no emu no Abusuapanin so obusa say wa person that Lumba body no o hu say o twitwa awia na asa de da bi enti o ma ye hu ba be se na Lumba say o person hu a ene ye kwa akosi a na wadi akire bi na wakwa akohwe nti ye nkotie Ola Michael Abusuapanin ene ne ya mote sound no ebra ye bo video no be say ma me hu a say mote a ye mo comment o na I don't want feedback so mo comment a why enti Abusuapanin hu say o say cars twem wa de be gidi say sound no ye okay ye nkotie Ola Michael so and some of the two January or say anoma bi na aka de agu na fu ya watching hu enti ye nkotie mani na allegations and then some wo mo esu say na from am ye nkotie mra me de me so kra ti bi komu ye ntie mra na de aka bia ye fa to aso TikTok or they can imagine and there's a Japan 97 was 99. Yeah, the Amoto ne Yashimoto ne I said, that Lumba, I said, I love what. Maybe I'm making this side. Say, I'm going to say, I love matter because of your band. And you also remember the same you can want to say, my Friday. No, I'm here to see us. One man over the two that you try to take it along. Take it again. Kianiki, memory day, never pass. And man also say, right? A bell was a double man saying, okay, you was going to say, what is going on? What is happening? Now, man is saying, okay, the station be very miserable. I'm going to say, Abusuapanin say, sorry, that Lumba, if I need to say, what's wrong?
Which means that the environment to come as you know. A bit here and a prayer. So what? Young chamo baby, I was in the Makutu. I would say, a beer and any panination. On the airport. Two, I actually am open to some of our was in here seeing that I will cry. Amen. Three, you baby, I'm going to go. As you speak. As you see every day. You can see every day. And no my miss you Mokasa, I want any living a miss me to them jobs. More to me. It's your not in a map with your opinion. I want say, hey, brother, Jai, the go for a senate, you know, never for us. See, because I don't know tricky, I don't know trouble. Because I can't say, son will be free soon. What you're finding to make it. Don't be a mamma shadow. Two, or one enough for now will come here.